na ya hwehwe ho yi o menua hwe ho yi wan hwe ho yi na kotofidie mu a na ebe hunu se na asem a meka no I'm telling you ese nipa wuro from da bia metena meka je se hwe wuo no ye wu no afa ye nkwase ewuo because ultimi won se nipa no ne bre pa wonyamne ma no enso ye bese suko so aka kire so nipa betimi ewu ne bre enso ye osanka fotenso yi mudu nso ya mama abonefo sem no so na monye nkwase ya nso etiye benti na wu ba beche wonnam awuo ebre no a wo bre nso ye na ye munu hwe hana me pasam dia asem ni na esi yesu no na hunu si emu no ye mu yesu hwe ye mfa ne nya hwe wo hye ye kristofo yi kura ye se ye kristofo ya wo yesu ne ye ban ne niema bia ye kire nom ne ade atumi hu se kristo ne kura ye mu no ne mbu no anka ne se you know obobra fon wi atamba abra ba betra so ne mu bu yesu anka ne se ya sofo ni ye difo ni ye bishops yi mu bi ye pimp girls ye wonkrofo e peg girls ma sofo ebi mu bu yesu anka ni ye bia me kase ye guru yesu ene bibe temi ya preaching ebe se bi ya 1 hour 30 minutes nenye kristo ne ho asem ne yeka nenye kristo ne ho asem ne yeka de ne yeka men kase bejina aka jesus wonone asenta ye ni na afare bai obi tonyomwa wonone anyom to ne fare bai obi ware na so onye fapema wade ni hihime ni nyina so I'm serious anything na ya wade je be chance me dwene ho mtimi ntiase shewo pa ekoso etimi emwa ye mu yesu hwe emu yesu hwe drama de o me fa ne kwa ye mu ye mbia cha se ye drama de ye normal so bi bo adwama yi ye fo bi adwuma no we drama fo no na nka ne CV ho ne curriculum vitae ene ne resume enka ho ode na drama ne beko we within ni where you know instrumentuni eno anka ho mane maye na adwuma esuni bind ye mfanya hwe ne ke kristo ni suba betena wo bi mu a yehunu tenene yehunu nyamesuro yehunu wodo yehunu boaseto yehunu abojo chere yehunu papayo yehunu anigie